Mmaayewa bɛyɛ nnan a wɔto wɔn ho asi wɔ afe mu. Wode w'ani kyerɛ mu wɔ akyerɛmade ne rɔ akɛse a wɔde wɔn ho asi hɔ ne wɔn awofoɔ ne mmaa mpanyimfoɔ a ɛwɔ kurom mu sɛ yɛnworo wɔn bra na yɛde wɔn ato kurom awie. Century Village na yɛwɔ yi. Ɔpanyin Patrick Adu Gyamfi, ɔno na ɛyɛ ne dea. Na sɛdeɛ madi kan aka akyerɛ mu no, ɛnnɛ no bragorɔ no a ɛkɔ soɔ nyinaa no, ɔno ne tiberɛ kɛsɛ a ɔtua no. Ɛho sikasɛm nyinaa no, ɔno na afa de asi ne nan so a wɔretotɔ nneɛma ne mpempena nneɛma de aboa sɛ ɛbɛkɔ. Na yɛde mmaeɛ no atu mmɔnten so awie. Mehu sɛ me nana yi, ɔdi mu akotene yie paa. Nnwom ahodoɔ ɔpagya na wɔn a wɔaka wɔn agye so. Na nnwom no bi wɔ nso a ne yɛnte aseɛ yie, yɛntete nsɛm no yie. Ɛɛ ne nyinaa ka ho na manya no wɔ ha a me ne no bɛtoa nkɔmmɔ sɛ ɔwoo meɛ. Papa. Ɛɛ me mo akɔ aba ba nyansapɔ so. Sɛ wo mpo mu yɛ deɛ. Oh Yesu adom ɛyɛ. Ɔwoo meɛ wanya aduɔson bɛyɛ sɛ. Mm, bɛyɛ nnan anaa enum anaa nsia. Na sɛ wokɔ aduɔwɔtwe. Oh fine. Wofiri ɛdi bragorɔ akyire nso adi bɛyɛ sɛ. Mefiri bragorɔ mefiri di akyire deɛ. Mefa no sɛ akyɛ. Adeɛ no ɛyɛɛ me fɛ. Enti na medii akyire. Sɛ ɛnyɛ me fɛ a, ɛmmoa me a, ka menni akyire. Na ɛgye sɛ medi akyire no, me papa ne maame yɛyɛɛ me bi. Ɛwɔ nyɛ eti ase. Asuo ho. Ɛne ɛyɛɛ me. Nea ɛyɛɛ me no, me ara mehunu sɛ adeɛ no, woyɛ a ɛboa fie. Animuonyam kɛseɛ ɛbɛ fie. Me papa ne maame yɛɛ me no, obi te nkyɛn a, yɛ a na obu sɛ ɛyɛ abosomsɛm, nso nyɛ abosomsɛm. Ɛɛ wokɔyɛ a ɛna wonwo, ɛna akɔyɛ a ɛna sei, ɛna wo ɔbosom nti no asɔre wo mpɛ sɛ wobɛkɔ asɔre nso sɛ ɛnyɛ bia. Medi akyiri a, kɛbi koraa ka menim deɛ kɛbɛsi m'abrabɔ mu. Nso me papa ne maame yɛɛ me no, Mawo mmamu dubaako. Mawo mmamu dubaako ɛna mede te hɔ nom. Ae, emu mmiɛnsa na afiri mu. Na obi kaa sɛ ɛɛ ahokyerɛ nti ɛna mayɛ sei. Wonyaa mmaa sɛn na wonyaa mmarima sɛn? Mmaa no aka nsia. Ɛna mmarima nso sɛn? Ɛna mmarima nso aka mmienu. Momomomomomomomo Nyame nhyira wo. Wayɛ adeɛ. Na yɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ yɛgoro wo berɛ a wonwo. Saa sɛ wonyaa mu dubaako mu a. Ɛ, wowieɛ no, wokyɛe ansa na wonya bɛrima ama wabɛwaa wo? Oh, ɛnneɛ meyɛeɛ no, ankyɛ na yɛbɛka a, gye sɛ mesuro. Tete hɔ no deɛ, agya ne yɛsuro wiase, nyɛ nnɛ a yɛasesa bo abue. Enti na mesuro sɛ mɛkɔ akɔfɛ bɛrima. Enti me papa de me maa ne wɔfaase. Mese, ei, wɔfaase awadeɛ, merekɔfɛ akyina. Wei yɛ bɔne a, wontumi nka wei deɛ. Wei nso kɔyɛ a, wontumi nka wei deɛ. Enti me deɛ, mempɛ. Me papa sɛ wompɛ ɛne agya ɛno woakɔ na kɔhwɛ deɛ ɔpɛ no na fa no bɛkyerɛ me. Ei! Na me papa ka asɛm yi m'ani so a mɛyɛ dɛn? Afei meyɛ no na ɛyɛ me ya ɛnso saa no ɛmmoa me. Ɛna me ara mekɔhwehwɛɛ me deɛ mhm. ɛna mefaeɛ mefaeɛ me ne no nyɛ enum ɛna megyaee wɔ no akyiridie ɛna me ne no kɔnyaa ntotosoe kaa ho. Wow. Wow! Wow! Enti meyɛeɛ no a menyaa agyapadeɛ baa mu no, wokɔ awade na sɛ woannya ma a, mfasoɔ nni so. Enti menyaa agyapadeɛ baa mu no, na menim sɛ bragorɔ no, ɛno koraa aboa me. Enti no boa me saa no, na menyiniiɛ a mebaa me kurom wɔ akɛse no, na wɔn mu mpanimfoɔ no esii soɔ no, wɔn pɛ sɛ yɛyɛ saa amammerɛ tete hɔ amammerɛ no, yɛma no ba ɔman mu ɛma obi esua no ho. Enti wɔn hyɛ ase a yɛyɛɛyɛ no, ɛyɛ me anigye. Ɛna mede ho me ho kɔtii mu. Ɛne yɛyɛ a na mesiam. Yɛnkaa sɛ mekɔfa wei mmra koraa na masom. Na me ne yɛn ne yɛpere so. Saa ara na me nua baako, ɛno na memene yawa deɛ ɛne bɛdi ne ne fi ne na awɔtwe da ɛne waka mu. Sɛ nyɛ adwuma wei a a me brɛ yi frɛ me a ka me koraa no kɛnsɛ sɛ me meyɛ biribi me ba. Nanso no adeɛ no ɛyɛ me a me deɛ ɛyɛ me fɛ tɛm biara ka meka kyerɛ me nkɔdaa sɛ aberɛ biara ko obiara nyɛ bi. Na wɔhunu mu animuonyam. Okay, okay. Nti maame ma mimisa o, ansa deɛ ɛbɛba nnwom no so ɛnkyɛn bɛn mo ahyɛ ase atoto nnwom no bi. Ɛ ɛ ɛmaa ɛyɛ animuonyam hyɛ ne akyɛdeɛ a wonyaayɛ akyire wɔ bragorɔ no mu. Mfasoɔ bɛɛ biem na wobɛka sɛ wogoro bra no wie wonyaayɛ? Mfasoɔ a menyaayɛ deɛ bebree, ɛfiri sɛ ɛ me megoroeɛ no, Wɔnom a mefrɛ yei nyinaa no, ɛfiri sɛ Woyɛ adwuma na sɛ omuna a, wonnya boafoɔ. Enti adwuma a meyɛ no nso no, wobɛsi me o, wobɛka me o, menim sɛ mepɛ. Enti no, wobo me koraa a memfa ho. Na mede hyɛ mu, na me ne yɛ ne yɛn nyinaa ne yɛ pere so. Ɛna wɔnom se daabi maame, si a wosi a wosi teɛ no, yɛde wobɛdi mu panini. Ɛna menyaa mu panin no. Wow! Eti sɛ no sɛ sɛ bragorɔ bi a ɛbɛkɔ so wɔ mo ntam ha no deɛ, wonni mu a yɛdi kura ɛnyɛ yie. Ae. Wow. Ɛno no. Wow. Nti yɛyɛ biribiara mu a ɛnyɛ yie. Nti wɔnom baeɛ no, me nua baako na ɛbaa ha sɛ yɛ ne wɔnom bra ka kyerɛ no. Nti me bra yi ka kyerɛ no na ɔsɛ ɛneɛ me ne wo bɛkɔ ɔpanin hɔ. Na wɔnom baeɛ a yɛbɛbɛtoo me. Ɛna me sɛ moaka amate. Na ɛwɔ bi ɛna wie bi. Ɛfiri sɛ Deɛ ɔde n'adeɛ no baeɛ no wɔwɔ hɔ, nti sɛ sɛ yɛbɔ kuro mu hafoɔ mpanimfoɔ amaneɛ. Ɛna mede wɔnom kɔeɛ, na wɔnom sɛ waka a yɛate. Animuonyam hyɛ deɛ, sɛ yɛnka sɛ yɛmpo. Ɛna agya mede kɔeɛ a, a yɛde maa yɛ yɛ a yɛn nso yɛyi mu. Maame na wankasa wo mma no wotumi yɛɛ bi bragorɔ no bi? Me mma no meyɛɛ bi. Okay. Meyɛ bi na wɔn ma aka yi no ɛnam na amafoɔ. Wokɔ yɛ a yɛsi sei. Enti ebi kura ate asɛm a woyɛ bi kura yɛ. Ɛna fam saa. Afei yɛn hwɛ ɛɛ ɛnwom a na mo toɔ no. Maame mmisa wɔ ɛnwom no ho mfasoɔ ansa. Ɛnwom no ho mfasoɔ ne sɛn a mo to. Wodonua no a yɛbɔɔ yɛ no. Ayi ɛto nwom no. Wodonua no ɛne sɛ ewiase wote hɔ a obi wɔ hɔ a wɔne ɔka obi ne ɔnka wɔbɛhwɛ daa no anwene ho kama wanwene w'ano wanwene wo ti wanwene wo honam nyinaa afei bɛwi aseɛ na wahwɛ a na ada fam nti wɔdondo wanwene me to wanwene m'ano wɔdondo wobia so ɛnyɛ yie nnipa yɛ aka to w'ano ne wɔ tirim nyina bɛyɛ dɛ wapagya ho nti wɔdondo ano ne deɛ no no ɛna wɔabɔ ne nkokɔdua nso no Ɛno, awadeɛ, wokɔ na sɛ awadeɛ no anyɛ yie a wada abɔdamfoɔ. Wonam a na worekasakasa. Wonam a na worekasakasa. Ah, yɛ koraa ɛdeɛ no asɛ bi ah, awadeɛ baako a mekɔ ɛyɛ ɛnɛ ɛnɛ na afei agya wɔ abɔdamsɛm. Wow. Na afei wonam a na atete wo ho. Wo ho nyɛ ɔhene. Ɛnso na wuti. Ɛhɛn, na wuti. Na wo kasa kasa. Ɛhɛn, ɛno nso. Ɛno nso ne nkokodua wa abɔne no. Nkokodua. Di ka to odono ne nwom no ma me. Odone, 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 odone. Manwene me to, manwene m'ano ada odono. Masɛm sisi aka me tirim mu a odono. Wodonwe, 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 manwene me to, manwene m'ano ada, wodonwe, m'asɛm sisi aka me tiri mu a, wodonwe. Manwene me to, manwene m'ano a, wodonwe, m'asɛm sisi aka me tiri mu a, wodonwe. Okay, manwene me to, manwene m'ano, m'asɛm sisi aka me tiri mu, wodonwe. Yɛnkɔ aware bɔne nkokodwie no. Me maame no, mama ne nsuo no kuogya no hɔ. Nti sɛ me nsɛntwerɛfoɔ anaasɛ mahwɛfoɔ deɛ obi bɛka na ayɛ aberewa ahan yɛmpɛ kumanization biara. Nti ɔsɔreeɛ no ɛna me se yɛmpɛ sɛ kumanization bɛba mu nti no ɔmfa ne nsuo mfa nkura na yɛmmra. Sɛ sɛ ne deɛ nsuo yɛngyaagya no hɔ ne nnuane saa. Nti na nsuo no kura na yɛyɛ saa adeɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ kumanization biara ɛmma mu. Maame, mma me nkokodwie nnwom aware bɔne no. Aware bɔne no, ɛne sɛ, ewiase, wokɔ aware pa a, wo ho wɔ fɛ. Ɛyɛ ɔdɛ. Wonam a, ei, asɛm asi, monhwɛ wɔ kunu. Deɛ wɔsi yɛ no. Ei, wɔ kunu hwɛ no. Ei, ah, ɛne ɛsɛ ɔde ɔtiri yɛ. Me deɛ ma awadeɛ a mekɔɔyɛ deɛ, hɛ, menam koraa na mekasakasa. Asɛ mabɔ dam. Ntoma koraa menyɛ bi mfira. Na ada ne ntoma ago, ne fira o. Ɛna ei awaa bɔne mu nkokodwie ni. Matiti awaa bɔne nkokodwie matiti atiti a menwie da awaa bɔne nkokodwie ayoyɛ ahwehwɛ a yɛnwie da awaa bɔne nkokodwie matiti atiti menwie da awaa bɔne nkokodwie ee matiti atiti menwie da awaa bɔne nkokodwie ee matiti atiti menwie da awaa bɔne nkokodwie. Wow me yɛba no nso na moto baako bi wo se ɛsonsono deɛ deɛ wɔde apem kwa wɔde pem kwa. Sɛ dunsini o. Dunsini kwate. Ɛno no ɛkyerɛ sɛ yi. A obi wɔ hɔ nom a bɛrima bi wɔ hɔ a ɛno ara ne sɛ wakɔ ano akɔda ano ada ahabaa. Na sɛ mmarima no a kodwo tɔ ɔda hɔ kwa wɔde pempem kwa ɛpem nantini ɛnyɛ hwee. Enti wɔde bɛpempem a ee dunsini kwate. Ɔpoma nantuom, wantumi anyɛ hwee. Dunsini kwati wɔpoma nantuom, wantumi anyɛ bio. Dunsini wɔpoma nantuom, wantumi anyɛ hwee. Ee wɔpoma nantuom, wantumi anyɛ bio. Wɔpoma nantuom, wɔdwɛdwɛ. Dunsini wɔpoma nantuom, wantumi anyɛ hwee. Dunsini kwati wɔpoma nantuom. Ama me agye me nsam sɛ ɛfratɔ ɛfratɔ ama apae moto a moba no nti na mebisa me nua baako sɛ ah mate sɛ biribi bi eh, dunsini bi na mente asɛm no yie enti ɛwɔ sɛ menya ɛbɛn yi ntitiriw aberewa no wɔ mu no na me ne ne di nkɔmmɔ na afei wɔkyerɛkyerɛ me nnwom no ani so wɔ hɔnom afei baako nso me werɛ yɛ afi kakra ɛsɛ kora koratwe nnwom bi na ɛbɔ akutia bi ɛɛ na moto yɛ yɛkɔ ara no yɛbɛyɛ a yɛduru baabi ɛsɛ barbering shop no wɔ no na moto ɛnwom no bobɔ bi so ma me ɛnwom a mototo yɛ no sese yɛato dunsini ae tuma me ntie Ee, dwawadeɛ, agya bɛrima me se gyewawadeɛ Nko besie wo ama me hwee me kɔ o ee dwoawadeɛ wɔba ya ee dwoawadeɛ nko besie wo ama me hwee ɛgye dwoawadeɛ dwoawadeɛ me se dwoawadeɛ nko besie wo ama me hwee. Ah, ɛno no mo se wɔnyɛ wɔnyɛ n'awadeɛ. Ayi, sɛ wɔgya me. Nti mekɔ a wo nneɛma me menhia nti gye w'adeɛ gye w'adeɛ na menkɔ. Ah, na yɛ sɛ nneɛma a woba awadeɛ no ase no a wo nsa aka no no deɛ ɛnyɛ no a w'ani nye ho no wogya awadeɛ deɛ nkɔ bɛsie ɛno nti na aboafoɔ a wɔyɛ deɛ neɛ gye w'adeɛ na menkɔ na mebaeɛ no mu a manya hwee papa bia nkɔ bɛsie makɔ abɛsi na mede ahoɔfɛ bi akɔ. Maame, anwummerɛ nyinaa no afotuo bɛn na ɛwɔ mu? Ɛno ne nyinaa no Ɛyɛ ma yɛne mmarima no nyina. Ɛfiri sɛ ɔbaa kɔ awade no anyɛ yie a saa. Barima nso kɔ ne nso nso ɔbaa nso ammoa wa ɛno nso saa. Na ɛsɛ sɛ koraa na akɔ. Okay. Na yɛ sɛ ɛyɛ afutuo wɔ mu a ɛde ɛma. Ɛma wɔ man. Okay. Na obi bɛka sɛ ɛdɛn nti na moto de di nkwadaa nketewa a wɔn goro brɛ akyi? Sɛ yɛkyerɛ wɔnom. Ɛyɛ amammerɛ nti sɛ sɛ ɔde kyerɛ nkwadaa no wɔnom nso hunu sɛ aware pɛ ni anaa aware bɔne ni. Wobɛtu fo sɛ awareɛ yɛ anaasɛ ɛnyɛ? Awareɛ yɛ. Ɛno ɛyɛ animuonyam hyɛ. Woanware a, ɛ wɔte sei koraa ne wɔbɛfrɛ wo. Deɛ wɔnsɛ sɛ wɔkase w'anim koraa no a, ne wɔkase w'anim. Gye sɛ animuonyam ne wo so. Nti awadeɛ deɛ kɛyɛ paa. Okay. Awadeɛ yɛ. Nti wowareeɛ sɛ ɔbabunu a na wonhuu bɛrima da na ɛmɛ firi mu baeɛ no, ɛdɛn na abɛka de akyerɛ ɛnnɛ mmabunu no titiw a afa wiase abɔ wɔn boɔ na ɔfa wei fa wei fa wei fa wei fa wei afutuo bɛn na ade bɛma wo de akyɛ na sɛ ɛnnɛ no woyɛ ababunu na womfaa ɔbaa da womfaa bɛrima da wo namfoɔ koraa mpo ebinom bu sɛ woyɛ gyimigyimi ɛne adeɛ Ɛdeɛn afotuo na ade bɛma? Ɛdeɛ me afotuo a mede ma me nkwadaa no ne sɛ, ka wɔn ntena ase ne yɛmmie nkyima yɛn na wɔn nhunu amammerɛ a ɛwɔ hɔ nom. Na afei no, yɛnya bɛrima somufoɔ a ɔbɛsuo ne mu. Yɛyɛ nhyiamu wɔ akɛse ha. Yɛgoro akwadaa bie ɛwɔ ha sɛ yie. Yɛgoro no sɛ pɛ nipa no wɔbaa yɛ ano ɔbɛwaree no ɛne aburokyire. Wow. Ɛna ɔde no kɔɔeɛ. Enti ɛno deɛ, ɛyɛ paa. Okay, yɛwie wowɔ asɛm bi abɛka de akyerɛ nananom sane sɛ amammerɛ yi ɛfɛ akɔ no ɛboa mmabunu no ne adeɛ nanso no woba yɛasante mmaa mu hanom titiriw a yɛnhu no saa nansa a neɛ ɛte sɛ wakɛse ne adeɛ a ɛnnɛ yie ɔpanyini Patrick Adu Gyamfi nso asom wɔ Century Village hanom a ɔreboa. Ɛdeɛn na abɛka de akyerɛ Nana? Me meka kyerɛ Ghana man nyinaa, nyɛ me nko me kuro mu nko ara. Meka kyerɛ Ghana man nyinaa sɛ saa amammerɛ no, eh, mesrɛ ɔhene ne ne mpanimfoɔ sɛ saa amammerɛ no yɛmie nsom. Yɛmie nsom mu nso a, yɛsuro yɛn ho. Yɛbɛsuro yɛn ho. Nti amammerɛ no yɛmie nsom. Okay. Meda ase pa maame na wo din de sɛn? Mede maame yɛ sɛwa. Maame yɛ sɛwa. Yoo. Ɛdeɛ na ayi ne wɔ maame ɛne ɛdeɛ no metoo no. Oh okay. Owura Patrick Adu Gyamfi ɛmaame ɛne ɛde wo too no. Oh na kyerɛ sɛ waba wo ba wo ba wo ba wo ba adie mu. Oh ɛnti abusua na ɛsɛ ɛno no Owura Patrick Adu Gyamfi ɛyɛ Century Village. Aha no no woba a mɛka sɛ wafa boɔ baako. Wode bɛkum nnomaa bɛyɛ sɛ edu wɔ ha. Biribiara bi wɔ ha, guest house nom ne beaeɛ a wopɛ sɛ wobɛhae na wode ɛyɛ w'ayeforɔ bi, woto party bi ne adeɛ a, ne nyinaa anigyebea ne biribiara wɔ hanom. Ɔno na nnɛ yie saa abragorɔ yi a ɛrekɔ so yi, wafa asi ne nan soɔ na ɔrebɔ ho ka na yɛrehyɛ ho fa wɔ ha. Me maame Sɛɛwa Ampaafo Brakatu na me ne no atwetwe nkɔmmɔ de afa nnwom ahodoɔ a wɔde di akyire ne afutusɛm a yɛn nyinaa bɛnya afiri mu. Anyɛ hwee no, wɔde n'abrabɔ de ayɛ nsusudeɛ de atu yɛn fo. Enti yɛnsom, yɛmfa nsia, na aha yɛ Nyansapɔ Kasa Mfonyin so. Yɛgu so, deɛ aka nyinaa no, yɛde bɛbrɛ mo. Me din ne Abusuapanin Owusu Aduomi. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛ yɛde yɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhee see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na odii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bi mu onim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adwene. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ ya.